Onua, mema obi bi akɔ aba na wei deɛ feedback na abɛyɛ a mede ba abɛsom mu. Ɛyɛ aberanteɛ a ɔboa ɛɛ n'adamfo bi, nipa a wɔnhuu ne da no ɔboa no na akyire no n'adwumasɛm kɔɔ fam a n'adamfo no nso yɛɛ sɛ ɔbɛboa no na baabi a ɔde no kɔwuraeɛ no nyɛ baabi a ɔpɛ no. Ɛno ne feedback na abɛn. Na yei deɛ wɔafrɛ aberanteɛ no ɛne nsɛm bi nso a wɔafrɛ Yima no akeka akyerɛ no ɔdɔfoɔ wei deɛ asɛm wei mu ayɛ du paa na emu nso ayɛ hu yie woanhwɛ yie a na ɔkorampɔ akɔ akɔnya asɛm na wo deɛ yɛnkɔ nkɔtie mu nsɛm ɛ asɛm bɛn koraa na aberanteɛ yi ɛfrɛ yɛ Yima yi a ɔkeka kyerɛ no ama Yima asan aba n'akyi ɛde ba abɛdane ɛyɛ Maakoosi yɛnkɔtie mu nsɛm mmra ɛne deɛ wei a wɔfrɛ aberanteɛ no nso nsɛm a ɔkekeka no ɔdɔfoɔ Ɛsi w'ani nsɛ sɛ yɛka kyerɛ wo. Enti ɛsi hwɛ wote wiase mu a na wahwɛ yie wɔ wo nnamfo ho. Even koraa nyɛ w'adamfo koraa mpo obi biara na wahwɛ yie wɔ ne ho. Yɛnkɔ mmra na yɛmmɛkyɛ yɛn adwene wɔ akyire. Yɛnkɔhwɛ video no. Ima, Ma. ma me ma wo eh, akye. Yeah, ɛna. Na ho te sɛn? Nyame adom. Yɛda Kristo ase. Ɛna no wode asɛm bi ɛrebɛdan yɛ wɔ ha, na wode bɛdan yɛn no wokɔyɛ Yɛse course bi aba mu, obi afrɛ wo ne ho nneɛma. Asɛm a wode baa n'ano no ebia na ɛnnɛ ne da edi nkan a obi bɛhwɛ bi enti yɛkɔ starte firi baabi a nipa no frɛ wo na wanhwɛ a na wante aseɛ enti starte ka. Toɔ. Nti mete hɔ saa na me phone no so koraa edum nti mede ma bla bi ɔmo a ɔmo charge charge phones no bi na mede ma no sɛ ɔncharge me phone no ma me. Nti mekɔ baeɛ na manya 6 missed call. Na ɛyɛ number bi na mehwɛ number no na mese ah number wei deɛ ɛyɛ a kae me number bi o nti meyɛɛ ara na mese no ma memfrɛ nipa no ɛna mefrɛ nti ɔnkɔ a mefrɛ saa obi a mefrɛ 3 times obi amfa na medeɛ megyae nti nnura anwummere overhead yi a ɔwɔ Asaf Market ase boys bi bɔ game bi wɔ TV game bi ɛna mekɔtena hɔ a na ɔmo bɔ na me koraa me ne bla bi te hɔ ne yɛredi nkɔmmɔ nti mete hɔ na muhu sɛ saa number no frɛ me pick pɛ ah me pick kɔ na nipa no start sɛ ɔsere kwasea wobɛwu wobɛwu ne deɛ wo ne nana ɔmo na wokɔɔ hɔ no mmoa bɛn na ɔmo de bɛboa kwasea adeɛ a nkwadaa nketenkete koraa yɛ wo panyimu te sɛ wo yɛse kɔyɛ a wogyina hɔ na wosi wosuro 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 wobɛda abɔnten saa woyɛ aboa paa woagyimi oh ɛnora deɛ nokorɛ ni atɛmdidie deɛ megye bi paa nti megyina phone so di nam sɛ ah wo hwan na woafrɛ obi a wonnim nipa na wodidi n'atɛm ɛyɛ wo maame ɛwo na nka yɛ sɛ masa woyɛ kwasea paa wonnim me maame me maame mfrɛ no ngye mu wei nti ɛyɛ na mese wo deɛ sɛ wo se woyɛ bɛrima na wonsuro a kyerɛ me wo nipa ban na mehu because sɛ deɛ woyɛ no mehu na ɔsɛ ɛyɛ me a maase ni na mesɛ ah maso ɛ woagyi me paa an maame na wokɔɔ no hɔ no mmoa bɛn na ɔno wɔ de bɛma wo wokɔɛ no wamma wo baabi ma wada anaa wamma wo adwuma bi sɛ yɛ woyɛ kwasea paa na wo deɛ twɛn days ne koraa po no waaso awie na sɛ Wo days aso awie. An Wɔno ara na ɛbɛwuo Maxwell wo ara na wobɛwuo. Sɛ wowu a na Hey! wasan de me aba radio so woyɛ kwasea paa ɛna meka kyerɛ sɛ o maso ɛ mate. Ɛnora. Ɛnora anwummere na meka kyerɛ sɛ o mas mate paa bye me me deɛ sɛ me me wu nna ɛnha me o baa wo awieɛ na suma wo ho because sɛ me Nyankopɔn ne abosom no koraa wo som wɔn nim ne sɛ wo ho kyerɛ wo tam a wo yere kɔ wo wokɔ pɛnsa no a tam a wo yere kɔ wo Mr. Ziga ɔyɛ ɛɛ baya bi wɔ hɔ mefɛ kwan bi so kɔgye papa wei 1,000 Ghana Asad papa no ɔda so dan me ka saa sika no mandi mu 1 cedi wo wo yere ɛnɛ saa asɛm wei meye koraa te a ɔne mbɛnya problem ada meye baayɛ a adwuma yɛyɛ no wɔ koraa yɛanhyɛ dɛ nyɛ sika pɛ a meye kɔ 500 cedi the whole Christmas o ɔkɔ no 500 cedis ɛna menya dɛ baa na wo makɔgye 1,000 Ghana ɛwɔ obi hɔ ɛde ama wo sɛ gye ɔno koraa Mr. Gam ka kyerɛ no sɛ o me adwuma yɛ bɛyɛ anyɛ wei nti ɔmpɛ kakra ma me na memfa ma maame na ɔso ɔkɔ no wakɔhwɛ nkɔlaa ne Christmas no mimi gyee sika no na mede sika no de abrɛ wo sɛ fa kɔ hwɛ wo yere. Na saa berɛ no na Maxwell ne yere no awo. Na wawo na Maxwell ne yere no awo a ɔse ɛyɛ hospital ɔyɛ sɛ ne ba no ɔmo kɔtɔ aduro bi o sɛ deɛn deɛn bi ɔne ne yere no ne yere no koraa so sɛbi ɔmo twaa ne kakra. Nti na ɔmo pɛ aduro bi ama no, 1000 Ghana. Nti no a yɛ maame nso meka kyerɛ no sɛ me, menyɛ papa mma obi nkɔgyina baabi nka. But adeɛ a ɛyɛ me ya ne sɛ mennim baabi a wo yere no wɔ. Sɛ menim baabi a wo yere te a, nka lɔ, ɛ, fam koraa mɛnante akɔ akɛka akyerɛ no sɛ, sɛ ɔnim abrabɔ a worebɔ a, abrabɔ sei na worebɔ. Ɛna ɛkwan sei na wode me nam so. Nti ɔno ɔbaa no so mpɛ nyansasɛn bi na ɔnka nkyerɛ wo. Nti me meka no, ɛna mennim sɛ ɔwɔ he fa o, sɛ ɔne hwan mu o, na nkurɔfoɔ a wɔgyina akyire ka kyerɛ no sɛ, ah, na nipa wei so woma no atena hɔ agu wo ho fi. Twa squad ma no wo ne ne nam ɛɛ ne WhatsApp line anaa? Sɛ ɔse ɔwɔ Kumasi nti twa squad ma no wei koraa wo bɛ kyɛ wo twa squad ma na meka kyerɛ nipa no sɛ oh squad koraa deɛ ma ha ho mia mɛtumi akyerɛ wo baabi a wo ba wo bɛ hu me wo deɛ bla wo dwu Kumasi afrɛ me number no mia mia mɛba na mu nku me prɛko ɛna ɔmo kate line no nti anɔpɛ yi na meba producer hɔ na Mbaa bɛka kyerɛɛ no sɛ, Sei na afei deɛ Maxwell ne ne nkorɔfoɔ pɛ sɛ wɔyɛ. Wafrɛ sɛ ɛm nkora nketenkete koraa Ah, ɔse adeɛ a nkora nketenkete nkete koraa yɛ. ɛyɛ no, me panyin mu Wopɛ. mɛyɛ, menyɛ a mese menyɛ, ɛna me mede no abaa sɛ ɔno se me menkɔgye sikaduro. Wasi ne bo. Wasi ne bo sɛ bɔne no ara ankasa ɛna Maxwell asi ne bo sɛ bɔne no ankasa na ɔbɛdie na Max ei 1005 even apart from 1005 no a wokɔgye de maa no no akyire yi wo saa kɔbɔɔ bosea 1000 ɛde maa no yɛ a wantua wo a na wotuaeɛ. Sika no koraa mennya ntuaeɛ. Sika no, saa sika no koraa, ɔnam so wamma me ne saa papa no koraa ntam no ɛnyɛ fine. Ɛne 1005 no koraa nso wantua anwie mpo na Wantua anwie. wɔde firi hɔ Ɛna baeɛ. 1005 no koraa, ma ɛnyɛ ɔno nko ara na ɛtuaeɛ o. Ɛnyɛ Mo sika. nyinaa, Ah, yɛn. yɛkyɛ guu mo nyinaa mo si, mo, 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 mo akatua so. Yɛakatua so. Nti yɛkɔ adwuma ba sɛ buyer no ebia anka that day no obi bɛnya bɛyɛ sɛ 300 a, buyer no te saa 200 no firi mu a, nipa no ɔbɛnya 25. Na ahu sɛ boys no me, me ne wɔn yɛ adwuma no akyɛ. Nti me me kɔ office hɔ sɛ mekɔtɔn gold ebi wɔ kora na wɔn tete abɔnten nti me ba me se o kyale mma yɛn kɔ nti ɛkɔ a me se o enɛ sei ne yɛnya yi o deɛ mɛka kyerɛ wɔn no na wɔn agye nso na wɔn ase deɛ wonni. Ɛna nkurɔfoɔ a ɛgyina akyire no nso ka sɛ, Ɛɛ, sɛ ɛyɛ honhom mu deɛ no na ɔse ɛnkyɛ wobɛwu a, ɛm, ɔntwa squad mfa mmerɛ wo, na kyerɛ sɛ yɛmmɛku wo. Yɛntwa squad mmerɛ no yɛmɛku nka wɔn ayi car no wɔn bɛtena mu de aba no wɔn bɛnya accident wɔ kwan mu awu because nnipa no a wo Maxwell woyɛ ne sei no wohyia no no bɔne bɛn ɛna wɔde yɛɛ woɔ wo atena ase menim sɛ wohwɛ bi because nano wohwɛɛ Ɛɛ ɔse no ɛyi ɛɛ me guy girls na wɔn wɔ fie hɔ no ɛha ɛno ɔse girls na wɔn wɔ fie hɔ na Wɔbɛka kyerɛɛ no. Girls a wɔwɔ fie he fa? Baabi a yɛkɔeɛ no, wɔn fie hɔ no, White House hɔ no. White House hɔ no, Ahaa, girls ɔse no hwɛ. girls no, nti wɔfrɛɛ no wɔka kyerɛɛ no sɛ ɔnkyɛke wɔ online na guy no a last ɔde no baeɛ no, wɔahu no wɔ TV so. Ahaa, nti ɔno deɛ ɔse ɔno koraa wahu, by wɔn a Girls no na wɔwɔ fie, ɛhwɛ. ahaa. Nti mmaa yi a mohwɛ yi, mmaa yi a 20 ne 25 years a Mohwɛ no nti adeɛ a mo ankasa moreyɛ na Maxwell nso reyɛ no ɛyɛ? Ebia mo deɛ moasi mo bo sɛ mobɛyɛ, ɛno ara na mose mobɛyɛ, obiara tu mo fo a montie because mopɛ wiase ahonyadeɛ ne wiase afɛɛfɛdeɛ no nyinaa bi, nwii papa no nyinaa bi, taade papa no nyinaa bi, mpaboa papa no nyinaa bi, bags papa no nyinaa bi, efie papa no nyinaa bi na moasiesie mo kama na moa video na mode abɛto TikTok Na mo daadaa mo ho ne nyinaa bi mo pɛ ɛyɛ life a mo ankasa mo choose life a mo choose life a Maxwell wɔn nso a choose de ama ne ho no no mo deɛ sɛ nipa ɛsɔre anɔpa yɛdware sɛ yɛkɔ adwuma akɔ brɛ na bosome so Yɛnye yɛ sika anaasɛ wokɔ dwom akɔtɔn nneɛma akɔbrɛ, wokɔ office akɔyɛ adwuma akɔbrɛ na woatumi anya wo brɛ so adwuma no, mose ɛno deɛ mompɛ. Mopɛ short cut na mode anya mo ho sei tam na moada cars akɛseɛ a mopɛ mu. Ɛnha me because ɛyɛ life yɛ a mo choose nti ɛnha me. Na mmom no ɛyɛ mo a mote hɔ no a mohwɛ no, menim sɛ mmaa no mohwɛ Ɛno deɛ montwe Maxwell mmɛtena TV no ho. Ɛyɛ sɛ obi a wonsii n'adwene pɔ sɛ wɔbɛyɛ saa adeɛ no. Maxwell tumi twe no de no kɔkɔ wura mu anaa? Mobisa mo ho. Sɛ nnipa no wɔ ɔpɛ pa sɛ wɔbɛyɛ deɛ a, fine. Wɔbaa yei nko a, yɛ no simple. Mommisa Maxwell no sɛ berɛ a wɔfrɛɛ no a ɔkaa sɛ n'adwuma nyɛ yɛ a ɔkaa sɛ wanya adwuma no bi nti wɔmmra na wɔmfa no nkyerɛ ne foreman no, wɔkyerɛkyerɛɛ adwuma no mu kyerɛɛ no anaa? Deɛ wɔka kyerɛɛ no ne sɛ galamsey adwuma. Because ɛberɛ a Maxwell no ne ho kyere no no, galamsey adwuma no ara na ɔde no kɔeɛ, pola adwuma no, ɛno ara bi na ɔne no kɔkɔyɛeɛ. Nti wɔka kyerɛ wo sɛ bra na baabi a mewɔ no adwuma no yɛ nti no memfa wo nkyerɛ yɛ panin no a, galamsey adwuma no bi na ɔba abɛyɛ. Mepaakyɛw hɔ White House hɔ no motu galamsey? White House hɔ no galamsey adwuma no bi na moyɛ anaa Dawuroma? Ebia monka nkyerɛ yɛ sɛ bia ɛna ɔbaayɛ wɔ so ɔnyɛ. Ebia adwuma no a ɛwɔ no mo frɛ Max no ma me. Moasan sɛ mo na moha no o but eh masa Wobɛyɛ studies, woanya wo sikaduro na wo se wobɛkɔ akɔgye a, kɔ na kɔgye w'adeɛ na ɛma abranteɛ no wɔmpɛ ne baabi ntena. Ɛm, Emma, wogye di yie sɛ before a wobɛba Kumasi no aba abɛhyia no no, wanka ankyerɛ wo sɛ adwuma bi sei anaa biribi sei na ɔde wo kɔ akɔwura mu ɛna wokaa sɛ ebia wobɛtumi, but ebia wobaeɛ no, nea wɔkaa sɛ kɔkɔ na kɔyɛ no ɛna wontumi nyɛ nti wopɛ sɛ wo backe off. Maame, ɛnte saa o. Sɛ ɛte saa a, nka meremba ha da. Sɛ anka ɛnea mebae a mɛka kyerɛ wo sɛ o, ɔne me kan, but mekɔduruiɛ no, wɔn nhyehyɛeɛ no, mentumi. Ɔno, time bi a yɛbɛkasa biara, yɛkasa a, yɛdi galamsey ho nkɔmmɔ. Ahaa. Woayɛ galamsey no bɛn mfie sɛn? Oh, galamsey no deɛ, me, mayɛ akyɛ kakra. Mayɛ akyɛ kakra. Ɛbɛyɛ bɛyɛ 10 years ɛbɛdu. Ah. Ɛbɛdu bɛyɛ 10 years. Ɛbɛdu. Nti ɛhenefa na woayɛ no ara? Oh, me Prestea deɛ, mayɛ adwuma wɔ Prestea, kɔyɛ adwuma wɔ Nkɔkɔ, ɛne Manso ha. Manso yi ara nso deɛ, mayɛ adwuma wɔ baabi bebree. I see. Na ɛm, saa nneɛma no, ɛm, ebi taa, woahunu bi da since a wo startee ɛyi galamsey adwuma yi? Oh, galamsey no deɛ, deɛ ɛyɛ a mehu ne sɛ, ebi wɔ hɔ a ɔtumi kɔgye ho aduro na ɔde aba site na ɔno ɔde pɛ sample. Ɛwɔ site. Na esi dɛn na wɔn de aduro pɛ sample? Ɛɛ ɔno deɛ ɔmo ɔmo wɔ malamfoɔ ne asɔfoɔ binom koraa ebinom koraa tumi yɛ. Ahaa ɔno deɛ ɔmo wɔ ɔmo nduro ɔmo a ɔmo kɔ na ɔmo nim sɛdeɛ ɔmo yɛ no. Ahaa nti obi wɔ hɔ a wobɛkɔ site bi wɔ hɔ ebohu sɛ akokɔ bi wɔ hɔ anaasɛ ebi a ebehu no aborɔanoma na ɛwɔ wɔ site ana ebi wɔ hɔ nso a ebi wɔ hɔ a wonam a wobɛduru nsuo bi ho no bɛkɔ bohu sɛ ɔmo ayɛ yɛ amammerɛ ne adeade a egugu hɔ. Ahaa. Okay, um, yɛnkɔ. Sorry, the person you. Um, Ishmael wobɛsan afrɛ no, eh, san frɛ no bie mu ɛma me. Um, na um, wayɛ galamsey no bɛ 10 years. Um, wɔn de nnuro, wɔn a wɔn kɔgyegye saa nneɛma no bɛyɛ no, wɔn wɔ sika paa, wɔhunu. Eh, maame, deɛ me me hu yɛn deɛ. Ɛyɛ bi a wɔn sɛ wɔn de bɔ wɔn ho ban sɛ bi a wɔn nkɔwuo, um, amena no mu ngu wɔn so. Saa Anaa saa wɔn de pɛ sika ankasa. saa nkorɔfoɔ no wɔ hɔ. Yɛwɔ ebinom a wɔn wɔn kɔ a wɔn kɔ gye aduro sɛ ebia biribi bɛsi wɔ site a ɛnka no wɔbɛtumi ahu ebia nsɛnkyerɛnne bi bɛsi sɛ ebia amena no bɛbu anaa adeɛ wei bɛyɛ sei na ɛyɛ sɛ wɔatumi afiri site hɔ. Ɛna yɛwɔ ebinom nso wɔ hɔ a. Okay. Ezra 94.1. Ezra 94.1 FM. Sorry, the person you. Okay, na kyerɛ sɛ ahwɛfoɔ ne atiefoɔ Max Maxwell ɛna yɛgu so ayɛ a yɛrefrɛ no no nanso ɔmfa yɛbɛkɔ so afrɛ no ara kɔpem sɛ ɔbɛfa kɔɔ no na yɛne no adi nkɔmmɔ na wo se ebi nso so wɔ hɔ a. Ɛɛ na ebi nso wɔ hɔ a wɔn deɛ deɛ saa na wɔyɛ no ɛna ɛwɔ ebi nso wɔ hɔ a wɔn deɛ wɔtumi kɔgye sɛ wɔn de pɛ sika but one thing a me mahu ne sɛ menim nkurɔfo more than bɛyɛ three or four a wɔn kɔgyee de sisi adan but saa nkurɔfo no dodoɔ no awu. I see. Ahaa mekae Tarkwa koraa baabi a na mewɔ wɔ Tarkwa hɔ no ɛwɔ man bi wɔ hɔ a ɔkɔgyee bi oh wasi dan akɛseɛ akɛseɛ asi hotel heavy paa nso sisi a wawu. Hmm. Nti me mahu sɛ aduro ankasa ankasa the word of aduro ne deɛ maa me. Esi a eh, wokɔgye koraa sɛ wode yɛ adwuma a wobɛtumi ayɛ ma wode abɛgye din ba awieɛ no ɛmmoa wo. Nti eh, from day one ɛnyɛ adeɛ a Ɛɛ, menhuu bi, manhu bi. Ɛhaa, ɛna obi mu wɔ hɔ koraa a, obi koraa tumi de bɛyɛ adanseɛ wɔ asɔre, ebi wɔ hɔ koraa. Yɛwɔ panyin bi wɔ hɔ ne nnam, ɔtumi tuu fo ka kyerɛɛ wo sɛ, mesii so na mebɔɔ bra bi sɛ ebia nnurosɛm, mmaa asɛm ne wei wei no amboa, nti hwɛ wo ho yie wɔ saa nneɛma no ho. Yɛse bi tumi kum nnipa hyɛ fam, woate bi da? Wɔn deɛ bebree kwa. Wɔn deɛ ɛhɔ paa. Ahaa nti galamsey site sɛ sɛ woyɛ obi a w'ani bere oh site bi apue wɔ ha meekɔ yɛse aha ayi owner wei ne site hɔ deɛ ɛhɔ sika apue hɔ meekɔ wokɔ sisi a woyɛ especially sɛ woyɛ hɔhoɔ sei wokɔ sisi a woanhwɛ a yɛde wo bɛtwa so. Oh, nti dodoɔ no a yɛka sɛ ebi a amena tu de agu galamseyfoɔ so, ebi awu, ebi yɛ accident, bi nso nyɛ kwamoa. One, galamsey adwuma no mayɛ akyɛ kakra. Me nimdie kakra a mahu wɔ galamsey ho sɛ, galamsey amena mbu rɔforɔfo saa. Galamsey amena biara bu a, sɛ deɛ honhom nnim anaasɛ obi mfa nkɔyɛɛ n'adeɛ a ɔde bɛpɛ mogya bi no, woyɛ dɛn ara a, wɔn a wɔwɔ mu no, baako bi hu sɛ amena no rebu. Ahaa, ɛne yɛwɔ amena bi wɔ hɔ a wotumi sɛ aha amena deɛ ebubu nti yɛkɔ anɔpa koraa yɛtumi fa amena no so ɛhwɛ nti yɛyɛ adwuma kakra yɛtumi ma baako pie na wakɔfa so. Ebi wɔ hɔ a wobɛhu sɛ line bi da hɔ a yɛse o kyale aha line bi abɛda ha o nti montwe wo ho na ebia yɛmfa so so anaa yɛmfa pick no mbɔ na embu prɛko. But adeɛ a ɛɛ obi de akɔyɛ n'adeɛ anaa honhom bi wɔ mu deɛ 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 Ɔno no, Kasa nkyerɛ ɔ, ahaa, wonte hwee koraa. Deɛ mobɛhu ara sɛ Na adwiri abu. de agu mo soɔ. Hmm. I see. Na kyerɛ sɛ saa asase no, obi de ayɛ n'adeɛ. Ɔde ayɛ n'adeɛ. Sɛ ɛyi, yɛwɔ nkurɔfoɔ bi, obi wɔ hɔ ɔkɔyɛ a, te sɛ ɛkwan a maso a wɔfa so sei no, ɔno ne sɛ woma no bi a, ɔbɛtumi ayɛ. Ahaa, ɔno ne sɛ, sɛ ɔkɔ sɛ ɔkɔ akɔgye aduro a, obi wɔ hɔ ɔkɔgye a, ɔse o, yɛ, yɛde ɛɛ, Nipa na ɛbɛyɛ anaa yɛpɛ mbogya. Mewɔ menim obi a ɔno otumi ka sɛ me deɛ sɛ mɛkɔ akɔgyina hɔ sɛ yɛnku nipa ma me deɛ mentumi nyɛ but mmom me ne nkorɔfoɔ na ɛyɛ adwuma nti dodoɔ a bosom no pɛ no ɔnyi nti ebi wɔ hɔ a wo ani bɛbɔ wo ho so no ɔse o amona abu Amona mbu nku nipa wlɔflɔf saa. Galamsey wo bisa galamsey ni biaa amona mbu nku gye sɛ ebia wankasa wasoɔden wahu sɛ amona wei ebia nsuo ba mu yɛ bɔɔyɛ koraa no ahoɔden nnim wo kɔ mu ɔmo aka akyerɛ wo na ebia waa wayɛ asoɔden ɔno nso wɔ hɔ by dodoro naa dodoro naa. Nti ɔno bɛtumi aka sɛ Me deɛ paa sɛdeɛ merekɔ akɔkum nipa Pa na mede no ahaa. abrɛ mo ne ne mogya ne mode akɔyɛ no deɛ, but Mentumi. me me ne me boys boys na ɛyɛ Ahaa. adwuma nti wobɛtumi ayɛ Onyankoma de na sɛ adwiri agu wɔn so na So akum bi a bi a. na kyerɛ sɛ woafa ɛnyɛ me na Ahaa. mekum wɔn. Saa. I see. Sɛ ɔno no ɔte sɛ ɛyi car abɔ obi. Ɛte sɛ car abɔ obi o. Ahaa. Polisi no nkye obiara. Sɛ amona bu kɔ obi so a, Wokɔ yɛn yɛ kurom sei a, sɛ woyɛ adwuma na amona bu ku wo nipa deɛ, wɔn ka sɛ wo ebia wɔbɛboa abusua no adakasɛm ne nneɛma nneɛma na ɔyɛ sɛ wɔn ayɛ ayie no, wo wie a ɛno ara no. Nti saa nipa no wokɔ kye no ɛnyɛ yie. Wode no kɔ baabi a ɛnyɛ because sɛ wanku no, ɛyɛ amona. Amona nso deɛ ɛbu daa. Amena bu daa. Nti na kyerɛ sɛ galamsey adwuma no ankasa, sɛ woamfefa saa kwan no so a, ɛnyɛ adeɛ a sɛ wobɛnya wo ho paa sɛ manya me ho deɛ asisi adan ne wei no, ɛnyɛ easy. Ɛnyɛ easy. Agye sɛ ebia Nyame adom. Gye sɛ ebia Nyame adom bi na waboa wo. Woakɔpie ayi bi so. Gold bi so na kyerɛ sɛ. Yɛnkɔ a. Gold no so ansa na. Ɛnte saa paa deɛ sɛ sɛ ebia wobɛka sɛ o mekɔeɛ no daabi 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 maame ɛnte saa ɛnte saa ɛyɛ dodo na dodo nti de bia meka sɛ me mewɔ sei no wahu sɛ Ebia mewɔ ha a na yɛse o me mewɔ ha meyɛ adwuma na yɛse o site bi apue wɔ ha o obiara bɛkɔ bɛ nti me baabi a mebɔ mpole hia da bi ɔbɛba no na site ayɛ sɛ ɔmo ayɛ adwuma a ɔmo afifiri hɔ kɔ na obiara nhyɛ da nnɔ hɔ no na me nso makɔ anam ɛneɛ mekɔ nya nya portion portion bi a na me nko ara megyina hɔ meyɛ m'adwuma. Because ɛdɔm dodoɔ adwuma ankasa no ɛyɛ a na ɛyi wɔ mpa. Me me ba sisi a na ɛm yɛwura bi afrɛ wɔ se nea woka no nyinaa yɛ nokorɛ. Hello. Hello. Mɛmɛ na me mu aha me mu akyɛ. Yɛ mo. Na ho te sɛn. Hello. Wɔyɛ galamsey adwuma no bi da naa. Mepa kyɛw ae mayɛ bi da. Ha, na woreka nea wɔreka no, animdeɛ kakra a wowɔ wɔ ho ne sɛn? Sɛ amena bɛgu agu obi so, ɔbɛwuo, ebi rekɔkum nnipa, ebi rekɔgye hwanhwan no, wo nimdeɛ a wɔ ho wɔ ho ne sɛn? Ah, nea ɛteɛ ne sɛ, mfa sɛ wotie. Metie paa, bɛne na. Aha, adwuma no sɛnea ɛsi teɛ no, mayɛ bi da, yɛakɔ bɛto da. Ɛna, two, adeɛ baako ne sɛ, sɛ Wo no, worekɔ adwuma no a, ma w'adwene nyɛ pefee sɛ adwuma no a wokɔyɛ no, sika nti a wokɔeɛ. Mpakyɛ wote nea mekyerɛ wo no? Ae. Ahaa, nti wokɔ no a, ma w'adwene da hɔ sɛ adwuma no na wokɔyɛ, na galamsey amena deɛ, ɛmbu nku nnipa saa. Woate aseɛ? Aha. Ahaa, nti sɛ wokɔ adwuma no a, yi w'akoma mu pefee na yɛ. Mmom, wɔn sɛ adwuma no, wɔn stɔpe. Na wɔn stɔpe no, bisa sɛ, adwuma bɛn na boys no a yɛwɔ ɔman yi mu no, yɛso yɛyɛ a sɛbi o, yɛso yɛbɛnya kakra, yɛso yɛadi. Mpakyɛ sɛ ɔte nyame kyɛw naa no. Mete aseɛ paa. Ɔhɔn adwuma no ɛyɛ adwuma a sɛdeɛ ɛyɛ owuo adwuma galamsey adwuma ɛyɛ owuo adwuma ahaa nti wokɔ akɔ wakoma mu pefee na kɔ adwuma no na down no wowura a ɛnhu deɛ ɛnhu ɛnhu paa maame ɛnhu ɛnhu. Ehu paa but ɛnhyɛ da mu nkum nipa by heart agye sɛ ebi a nipa bɔfoɔ bi abɛfrɛ mu a ɛɛ wɔno akɔyɛ biribi bi kɔgye ne sika bi na kyɛ sɛ wama atoyerɛnkyɛm bi asi na ebi awuwu. Ah, mepatɔ sɛ na mekyerɛ wo no. Hello. Ayi, mate aseɛ paa. Nti sɛ nti nti sɛnea ɔpanyin ɔpanyin ka no ɛnɔkorɛ adwuma no wayɛ ase ɔka no so mehwɛ ne din ɛnɔkorɛ. Nokorɛ ɛyɛ nokorɛ Nyame Nyame nhyira wo paa sɛ wo nso mmoafoa deɛ ɔreka no ɛso paa I see na kyɛ sɛ wo a wo da biara wokɔ a wokɔ baabi a nkurɔfoɔ aporoporo aguo na wokɔ sesa ayi leftovers no deɛ wo deɛ ɔbɛyɛ no bɛnfie wɔ ha koraa no ɛhɛ woanhwɛ a wonnya bi mpo na ade atɔ prɔt. Sɛ ɔno nti ɔma ɔmo no yɛn yɛ sei ne sɛ sogyafoɔ ba site na ɔyɛ operation a ano ɔden a, ɛnyɛ operation a ano ɔden a ebia sogyafoɔ ntumi ka kyerɛ mo sɛ mo polefoɔ no adeɛ kye a ma mo obiara mba ha because nipa no koraa ɔbɛhwɛ adwuma a woyɛ no a wohyia obi a ahummɔborɔ wɔ ne mu ɔtumi ka kyerɛ wo sɛ adeɛ kye a ma ma mo mba. Okay, eh, ma me nsan kɔ ahoma no so biom. Hello. Hello. Um, me me da se paa asɛm a ɛyɛ nua bɛrima yi kɛn na so wɔ kakra wowɔ nimdeɛ kakra bi fa ho. Ma ɛnokorɛ o, ɛnokorɛ paa. Emu deɛ he? Ma a ba no ka sɛ ɔkɔ baabi hanki, yɛde hanki ma wo a na wode asɔ ɛyɛ ɔba ase no, ɛnokorɛ paa. Kyerɛ me mu, woahyia bi da, deɛ na ɛsiiɛ, kyerɛ me mu kakra. Madamfo paa, madamfo, ɔsɛ ɔpɛ m'asɛm, ɔbɛboa me, na wɔn yɛ ntafoɔ, yɛ ntafoɔ nam sɛ ɛde bɛ Ɛyɛ ntafo. Me me yata me yata na na me hu me hu bebe wɔyɛ madafo ɛna ɔse ɔbɛboa me ɛna ɔse ɛde bɛ mmoa na ɔse ɔyɛ ɔyɛ ɛyɛ ɛyɛ bi si ɛna ɔse ɛde bɛ adeɛ ɔse ɛyɛ sika du na ɔse na ɛyɛ te sɛ nhyɛ te sɛ ɔse sika du no kɔ yɛ a ada sɛ ɔde ɔba wo maame wo nua anasɛ ɔwɔ ɔmo ɔwɔ na ɔwɔ no ɔmo abobɔ ayi bi ama adaka bi na ɔmpa se ɔhyɛ ɔmpa se sɛ biara ɔwɔ no no anadwo no bi deɛ nantwinam nti ɔka nneɛma bebree wɔ ɛna ɔse sɛ mepɛ no simple a hanky ɔmo de hanky bɛma me na me dɛm hɔ na mede ato me dɛm hɔ nti menyɛ ɔbaa bi a amene bɛda na meda pa ɛyi no ase ɔba no ase nti ɔba no nam aa mogya bɛturu saa fonofono saa na ɔba no awu nti ɔka no me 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 dwene kɔ akyi kakra sɛ waka ma te nurse bi ɔba yɛ kurom ha si ahomakye no sɛ 4:30 na mekɔ baabi nti mehu no kurom sɛ abla ɛne nta waba ha wamfrɛ me koraa sɛ ata bakyɛ baabi ama no ka na mede no ba fie ɛna ɔsɛ gye bi agye me sika gɛ no sɛ ɔne no bɛda na gɛ no ɔkɔ gɛ no dɛm gɛ no apam no gɛ no so ɛna ne gɛ no yɛ firi paa nti me dɛm ha mepa bɛ no kyɛ sɛ ɔsɛ gɛ no deɛ ɔde gɛ no kɔgye sika do nokorɛ so ma ɛnu na ɔtwe mmiɛnsa na gɛ no yare Ɔgye sika fam deɛ, sika fam deɛ, fam ɛwɔ Ghana hɔ. Ɛnu na ɔtwe. Ghana so yɛ ɔso firi sɛ wiyɛ ɔso. Menim efi ayɛ dɛ a Ghana a ɔte mu. Nti mehu bi sɛ na mewura afo. Mehu bi sɛ na me werɛ aho gɛ na gɛ me me kasa gɛ no esie gɛ no bɛsɛ 2 years ni. Eti deɛ deɛ ɛ ɛ ɛ kakra mi ti aka sɛ deɛ ba no ka no ɛyɛ nokorɛ paa ɛna ɛ galamsey nso a ɔka no me meyɛ sɛ adwuma no bi. Galamsey no bi wɔ hɔ a yɛtumi kɔgye asase na yɛsɔ baabi yɛsɔ baabi a nipa no bɛ nipa no bɛyɛ adeɛ ma yɛ ɔyɛ adeɛ ma yɛ a nipa bɛka sɛ adwuma yɛ ɛden a nipa baako bɛwu nipa baako bɛwu ɛne ɛne deɛ ɔka deɛ ɛnokorɛ paa amena amena ne amena ne emu ɛyɛ sɛ ɛwɔ sɛ ɛyɛ sunsum adeɛ wohu deɛ ayɛ nipa yɛ asase no bɛ na wobɛhu sɛ nipa baako awu. Enti me kakra a mɛtumi aka akyerɛ ɛnnɛ mma no a wɔaba no sɛ, wiase no, ɛnna hɔ kwa. Ɛnna hɔ kwa. Ɛnɛ ɛnɛ mma no a wɔaba ayɛ sɛ challenge. Ɛsɛ ɛsɛ wohu wei a, wei kɔ wei a. Ɛnɛ phones no kura phones phones no aba kora na mma koraa. Phones no kɔ na eku ma no. Phones no, wonya wonya phone baabi a wɔmɛtɔ phone ama nea ɔba no bɛgya ne hɔ ama osisi a. Nti me kakra mɛtumi aka sɛ deɛ ɛba no ka no. Ɛyɛ nokorɛ paa. Nti, enti, ɛm, ada w'adamfo no, wo ne no di nkɔmmɔ sɛ ebia wo ho kyere wo anaa, ɛna maa ne kaa wei no kyerɛɛ wo no? Hmm, dabi o, hmm, me, me, me ho ti ne, ne nsa kura ne nsa, ne nsa, ne nsa yi kuma wɔ sɛ ba ha. Ah, ɛ, ɛ, mɛkɔ adwuma. Ah. Ah, me pacho me tie wa. Ah, ne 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 nsa ne nsa ne nsa yɛ kuma o sɛ ba me kɔ sat. Eti ah, me kɔ mi fo a me ho no me score. Me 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 number kwa na ikɔ me delete number no to frɛ me. Ah, to kyerɛ me sa na me ho na sa ha. Se se wɔ sɛ ba se sa ay ay na nkɔmmɔ na na yɛ dɛ. Ɔno ɔno me di. Na ɔno sɛ sɛ wayɛ yie. Hwan? Hmm. Me ɔho sɛ ayi ɛɛ ɛɛ na ɔte hɔ no ɔho ɔno ɛɛ wɔnyɛ lɔki akabɔ ne ɛde ne gye bɔ na ada sɛ ɛɛ ɛɛ bɔ ne bɛbɔ dam ɛɛ ada sɛ bɔ ne bɛwu wɔn bɔ na ɔno wɔte hɔ no lɔki paa ɔnyɛ lɔki paa. Na kyerɛ sɛ wo deɛ w'adamfo no ka kyerɛ wo but eh, baabi a wɔyɛ adeɛ no ankasa koraa deɛ woantu wo nan mpo ansi hɔ. Ɔkyerɛ me kuro no so menim hɔ a yɛ yɛ kurom asi ɔde ɔkyerɛ me bɔs bɛsɛ tu bi bɔs no wɔ sika paa ɔno ɔno kyerɛ me sɛ menkyerɛ bɔs no a ɔbɔ bɔs no din bɔs nso baako yɛ me nua paa ɔwɔ sika. Ɛna nti me kɔkyerɛ me bɛ ɔse saa no mehu ɔma ma ɛma me nkyɛ korɔ ɔma nam sɛ adɛ ɔse ɔno ɔma na ɛyɛ sɛ sika no nso saa ɔsa bɔse no ɔmo pɛ ma paa. Oo ɔmo pɛ maa. Ah saa bɔse no ɔno ɔno ɔmo yɛ sɛ adwuma no ɔmo pɛ ma paa. Sɛ no no yɛde ɛma ho nsuo na ɛkɔ nti. Ah nti ɛɛ menkɛ sɛ mbra no sɛ Saa deɛ woyɛ a ɛkyɛ ayi bɛto wɔn bɛgu ase ɔsɛ woyɛ sɛ saa deɛ woyɛ a ɛnkyɛ wɔn bɛgu ase tumi kɛ sɛ sabɔsi nti na ɛni Ghana ha o. Wɔn ni Ghana ha. Dɛdɛdɛ wɔn kɔ sɛ ɛyi mɛ sɛ wɔn asi dan wɔn asi ma ma sɛ saa deɛ woyɛ a ɛnyɛ mɛ sɛ wɔn asi dan kamakama wɔ kurom ha. Nso nipa ntumi sɛ wɔ wɔ ha dɛ wɔn num na ɔte mu. Ne sika no ɔkɔgye yɛ no nyinaa no wasi mansion asi hɔ but wɔntumi nkyɛn mu wakɔ wakɔ han one room tim. Dabi dabi na me me ayɛ sɛ ɛ ɛ me deɛ no me deɛ no ɔho deɛ bla ne ka deɛ etwa me so kora no sɛ ɔsi sika no nya a wa ɔ ɔ hello. Mepakyɛ metie paa. Aha me deɛ no deɛ ɛtwa me so koraa sɛ ɔse sika no wonya a wo nua bi nkyiri no a wotumi fɛ sika no mmoa no ɛti wonyi sika no bi a ɛdan wode bɛsi gya na watɔ kaa na wode kaa no yɛ kwasɛ bi wɔ kuro na wo ne mma na mofa na monam ha sɛ nam sɛ daa sɛ wodeɛ deɛ metumi nyɛ ɛna me ankasa no Yɛ me ata meyɛ ata na saa de no koraa me meyɛ koraa ɛnyɛ yie. Ɛnyɛ yie. Me me meyɛ ɛnyɛ yie nti me deɛ ah me ti me bla bla ne nyina menim ne nyinaa me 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 kasa gɛ ɛ ɛ gɛ bi agye ne fo ɛfo me deɛ gɛ na awu sisi ɛti ɛnɛ mma na ɔmo ba no ɛfo sɛ ɔmo na hɔ a o deɛ sɛ ɛ ɛ pure water koraa na ɔbɛtɔ ho a tɔn. Nyame nhyira wo papaapa ne wo experience a nɛ wo nso aka akyerɛ yɛn ɛne w'afutuo yi a ɛm wode ɛma. Sɛ ɔte ɔse ɔbaa no a N'adamfo no kɔfaa no no, girl no awu 2 years ago. Mogya na etuu no saa ɛna wɔde faa mu yi. Na kyerɛ sɛ wɔde hanky no pepaa lady no ase na ɔde kɔɔyɛ te sɛ deɛ ɛkaa sɛ nkanyima ɛnyɛ yaa ama ɔno nso awu. Ah ama wei ɔmɛfa wei no LPM sere kakra mfa mu ɛmfa ɛma yɛ aha. Ɛyɛ Ezra 94.1 FM ɛna afei Ezra TV Makosɛm dwumadie no, ɛno ara na wohwɛ na wotie no na okay, yɛnkɔɛ na yɛmfa Congo mmra. Yɛba a yɛbɛba abɛtoa so, na mmom Maxwell ɛne ne maa no sɛ mohwɛ me a, warning one, warning two, warning three, warning three. Maame moaso mo sika duru a monye why na munyaa no na ɔne n'abusua tra ne baabi te sɛ adeɛ ɛfɛ bɛyɛ mo tae. Enti ma me ne Emma ntoa so wɔ efie ha sei. Na wohu sɛ na yɛrebisa sɛ, adɛn na galamseyfoɔ no mobrɛ? Mokɔwura asase ase adwuma no ɛhu, nanso asɛ mo mu bi ani nna hɔ. M'asɛm yɛ mo dɛ dodo. Anaa wohunu deɛ mehunu yi? Maame, saa na ɛteɛ. Aane, ɛyɛ saa na adwuma no ankasa no ɛteɛ. Ahaa, yɛwɔ ebinom wɔ hɔ a mmaa asɛm no deɛ, wɔnya wura mu a, wɔnya, ebi te sɛ deɛ woka yi, ebi wɔ hɔ a, especially ghetto ɛne trɔmeefoɔ sei. Trɔmeefoɔ no sei koraa no, ebi wɔ hɔ the whole week, agye sɛ breaking day na wɔatumi aba fie. Wɔn adwuma no, trɔmee work no, ɛyɛ day and night nko ara. But ɔbɛbɔ day and night na ɔbɛba fie na ɛyɛ sɛ ɔpɛ biribi di na ɔda no, oh dabi. Ebi koraa anadwo na wɔbɛduruiɛ na wɔadi kan ne ɔbaa no koraa kasa, ɔkɔda hotel. Ebi wɔ hɔ koraa ɔmma fie. Ɔbɛtumi akɔda hotel hɔ saa kɔpem sɛ ebi a breaking day no bɛtwam na ɔfaa ne ho ɔsan kɔ site. Nti ɛno deɛ ɛyɛ ebinom suban a wɔde wɔ galamsey ase no paa. Ɛno deɛ ɛyɛ adeɛ a ɛwɔ hɔ paa. Na wopɛ bi? Oh, me deɛ, me ankasa mmaa asɛm deɛ, me mepɛ m'adamfoɔ, ahaa, mepɛ wɔn adamfoɔ, but sɛ ebi a ɔba a, dabi dabi. O o wife wayɛ ho adeɛ? Ah. Okay, mo aware mfie sɛn? Yɛ tena yɛ akyɛ. Saa. Ama. Ɛyɛ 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 obi atumi ka. Wohu sɛ ɛtɔ da bi wɔ hɔ a, wowɔ adamfo wɔ hɔ na wo ho kyere wo a, wokɔ ne nkyɛn na woaka akyerɛ no sɛ, oh, ebia me nua, ɛnnɛ deɛ nneɛma mu nkɔ yie, nti mesrɛ wo sɛ nka wobɛtumi ayɛ dɛn aboa me wɔ baabi a. Ɛna wɔhuu wo na wɔka kyerɛɛ woɔ sɛdeɛ wohyiaa no no a adwuma wopɛ bie no wobɔɔ no amaneɛ no a wo ho kyere woɔ no ɔno ɔboaa woɔ no. Ɛyɛ saa na ɔno nso so kɔ ahohiahia mu a n'adamfo no ɔbɔ wo amaneɛ. Na wɔbɔ wo amaneɛ na wontumi mmua no a, baabi a yɛde no kɔ no no. Nti wo deɛ ara ne sɛ wobɛtumi aka kyerɛ no sɛ, oh, ɛ, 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 Yima, me deɛ ɛ, baabi a merekɔ ni o, me, wohu nsɛm ayɛ yie no nyinaa no, ɛyɛ wei, aha na mewuraeɛ a nneɛma ahyɛ aseɛ yɛ dɛ ɛrekɔ ma meɛ. Nti wo ara wonim sɛ yɛ adwuma yi deɛ woanwura baabi a ɛnyɛ yie. Nti woka kyerɛ no wie na nipa no de n'akoma ma wo a, na wɔde n'adwene ka wo ho a, Ansa na baabi a wode no rekɔ no, wode no akɔ, na wo wonka nkyerɛɛ nipa no mmaa no nkaa sɛ, Oh, ɛnneɛ neɛ saa adeɛ na nneɛma mu ayɛ den deɛ a, ɛnneɛ neɛ ha sei ɛnneɛ neɛ mɛdi w'akyi amea ayɛ dɛn, amea akɔ. Na anka nipa no ara aka, na nipa no nnii w'akyi, na wode no akɔ akɔtena hɔ, wode no kɔtenaa hɔ na ɔbɛka n'asɛm nso so a, wo bo afu. Deɛ ɛsɛ sɛ wɔyɛ, wɔse ɔntumi nyɛ. Obiara ne n'akoma a ɛda ne yam o. Ebi yɛ awudifoɔ, ebi nso kuta Nyame adwene, ebi akoma no nso yɛ soronko. Enti wontumi nka sɛ adeɛ wei obi akɔ ɛbɛyɛ yie ama no, obi nso bɛkɔ ɛnyɛ yie ma no. Enti wɔn wɔntumi saa adeɛ no. Enti Mark sɛ ɛyɛ dɛn na kyenkyenee twan, kyenkyenee twan, wɔsɛ anya ho afa phone afrɛ no ɛreka akyerɛ no sɛ ɛɛ yima wokɔɔyɛ no akɔtena hɔ no yɛmaa wo sika bi anaa yɛ han dan ma wo. Wɔba ha sɛ ɔbɛsrɛsrɛ sika. Yɛnkɔ han dan ma no. Wama ha sɛ ɔbɛka obiara sɛ sɛ hwɛ hwɛ nnipa bi yɛ dɛ ɛyie ɛno deɛ ha no na ɔbɛka ɛna ɔde ba asa aka kyerɛ sɛ wo woyɛ nipa bɔnefoɔ eti sɛ ne go ho gu nso gu nkra a ne mmɔ werɛ ne mmɔ werɛ koraa tu a max yɛ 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 yɛde yɛbisa wo yɛkɔ report trɛkyere yɛde kɔto hɔ mo trɛkyere no no yɛkɔ report wɔ police akɔto hɔ. Ti sɛ ne mmɔwura no Ne mmɔwura ase ti nwi koraa. Bra, ɛne yɛka kyerɛ Adɛn? Ɛyɛ wo sɛ yɛdi agorɔ. Wo Ah, wo biribiara wɔ ha. Wo information biribiara wɔ ha. Wo ti ase Wakɔtɔ saa ɛyi, wakoto no a wayɛ tutu no. Na ɛyi ɛyi. Ɛne spɛs bi ɛhyɛ. Na wo bandana bi ɛhyɛ wo bɔtɔ mu no a wakotoɔ no na wohyɛ spɛs no na wobɔ watch ɛyi gold no na wo nsa baako no wayɛ ne sei wayɛ ne sei na baako nso wayɛ ne biribi sei no pictures no nyinaa waka ase yɛdi agorɔ sɛ ne ho gu nso gu nkra baabi a wobɛfa bi a yɛbɛkyɛ wo. Adɛn na bɔne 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 wɔ mo tiri mu saa? Wode mmaa no agu ɔno abobɔ asa mu anaa? Adɛn na bɔne wɔ mo tiri mu saa? Na wo koraa no, biribi wɔ hɔ na wo ne no reka a, deɛ ɛha me wɔ hɔ nyinaa no no, wo wopɛ sɛ woboa no. Enti sɛ mmoa bi a wopɛ sɛ woboa no no, ma no nhunu, Oh, me deɛ baabi sei na meyɛ me me nneɛma nneɛma. Ansa na, na me koraa menhunu bi da sɛ yɛpɛ sɛ yɛde obi wura biribi mu a yɛ, yɛfa no saa de no kɔ prɛko pɛ. Mentee bi da. Ah, yɛde kan te ho biribi kyerɛ no, woka no ansa na nipa no ahunu sɛ Ɔredi w'akyi ama akɔ akɔ akɔyɛ. Na wo wo wode nipa no akɔ na ɔse ɔntumi nyɛ. Na afei deɛ ɛho nsunsuansoɔ koraa so sɛ biribi aba na ɛha no a, wohu sɛ sɛ yima ɛ adw ɛyɛ. Hello. Hello, Maxwell. Hello. Um, hello, Rosemary, Anna. Hello. Mese Rosemony ma Maxwell yere ni. Hello. Yeah, hello. Oh, good afternoon. Good afternoon. Good afternoon. Good, good afternoon. Yeah, good afternoon. Mepakyɛ wɔ na hwan ni? Mepakyɛ ɛɛ mehwehwɛ Maxwell. Wohwehwɛ a Maxwell. Mepakyɛ wan? Okay. Mepakyɛ na hwan hwan na wohwehwɛ Maxwell? Mepakyɛ Rosemond ni anaa? Maxwell ɛyere ni anaa? Wo sɛ wohwehwɛ Maxwell, ɛna mebisa wo sɛ wo ne hwan? Ah, mepakyɛ yɛfrɛ me Marcos. Marcos, mepakyɛ wan? Hello? Yɛ maame, mepakyɛ me din no mabɔ no. Wo sɛ wohwehwɛ Maxwell. Mepakyɛ wan Maxwell. Wo kasa firi? Mekasa firi Kumasi. Ɔho ne fie ɔkasa. Mepakyɛ na ayɛ Maxwell. Mese metie ɔkasa. Ɛna mebisa sɛ Maxwell ni anaa? Sɛ menya nhu yi a nkɔmmɔ a mepɛ sɛ me ne Maxwell di no mentumi ne wo nni. Mo na mo na mo gu radio so na mo ne mmoa bi a mo de boa nipa na mo gye mo ho saa wahu. Mo pɛ me yɛ mo deɛn? Mo pɛ no mo pɛ deɛn? Ɔno ɔno ankasa yi ma me nua afa. Ɛno asɛm na yɛka frɛ no no ɛna ɔde mmirika kɔɔ. Deɛn na mo ba mo bɛyɛ? Ɛdeɛn ɛna mo bɛtumi ayɛ? Ka deɛ wobɛtumi ayɛ kyerɛ me hɔ. Na ɛdeɛn na mo nso mobɛtumi ayɛ no? Wo ka a, na maka deɛ mɛtumi ayɛ no akyerɛ wo. Wo na wafrɛ me, enti ka Enti deɛ na, wopɛ enti sɛ sɛ me na woyɛ mafrɛ yi kyerɛ nti na me. ɛwɔ sɛ me me deɛ na ayi ano. Ɛna mebisa sɛ, ɛdeɛn na mobɛtumi ayɛ no? Sɛ moka a, na me nso maka deɛ mɛtumi ayɛ mo akyerɛ mo. Deɛ yɛse yɛbɛtumi ayɛ ne sɛ. Ɛhɔ na ɔde yɛ, ɔde me aba hɔ no, mfasoɔ bɛn na ɔbɛnya afiri so? Me ne wo na yɛreka asɛm. Sɛ woantumi annya na woakɔnya wo program a, baabi a wobɛtumi akɔ a wo ho bɛtɔ wo no, yeah, you can go there and solve your problem. Na mepakye wo, adeɛ no a wɔbɛyɛeɛ no a woantumi anyɛ no, yɛde adeɛ, na before a wɔreba no nso wobɔɔ no amaneɛ ade korɔ a wɔrebɛyɛ anaa? Mebɔɔ no amaneɛ o, mammɔ no amaneɛ o, the fact ne sɛ ɔyɛ ɛɛ yɛka no sɛn koraa, it's my business and me do it my business well. If he is my friend, come to my business, if he no come a, no problem, don't go Dabi, mepaakyɛw o, ɛm, mmerɛ bi a wo wohyia no na w'adwuma yɛɛ basaa no a, wohyia no a, ɛ, wo ne no di nkɔmmɔ a ɔmaa w'adwuma yɛɛyɛ no, ɛ, wei bi na ɔde wo kɔwuraa mu? Don't ask me nonsense questions. I will ask you stupid question. Mebisaa sɛ, ɛberɛ a wo ho kyere woɔ no a wohuu no no na wɔreboa woɔ no, wei bi na ɔde wo kɔɔeɛ anaa? Mese ɔma. Ɛnyɛ wɔ bere a na wo yere nye mo no, ɛnyɛ wɔ no na ɛkɔbɔɔ bosea 1500 maa wode kɔ hae dan, ɛnyɛ bosea na ɔkɔbɔ maa wo. Tie me mayɛ busy. Ɛberɛ a ɛɛm wowieɛ no ɛ wansan ankɔgye another bosea thousand koraa fa amma wo a ɛno koraa woantua. Wɔde wo kɔɔ baabi a yɛgye sikaduro bɛrima adɛn na woanya wo sikaduro a wokɔ akɔgyeɛ na wo nkoa wo nkɔgyeɛ na wokɔfa wobi innocent boy man wobi kunu wobi nua bɛrima yɛ a wonnim saa nneɛma no ho hwee de no akɔ akɔwura mu. Radio, sisi a mepɛ deɛ mopɛ sɛ moyɛ. Deɛ mepɛ sɛ meyɛ ne sɛ gyaa no paapa. Ɛ, sɛ nka wode no rekɔ no koraa na wobɔɔ no amaneɛ sɛ ebia adwuma no, galamsey adwuma no mu ayɛ den, ɛno nti no sei ne sei na mema kɔyɛ, enti wobɛtumi ayɛ a, Ɛnneɛ me yɛnkɔ. Me, ɛno na mepɛ sɛ mehu sɛ wo ne no dii saa nkɔmmɔ no ansa na wode no rekɔ. Tie, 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 maame wɛn sɛ maame a ɔsɔ akɔda ɔsɔ deɛ. Fa gye me fa firi hɔ kɔ na menya kwan. Moagye me gye me no a mompɛ berɛ bi abɔ no. Woabɔ dam anaasɛ w'ani so na ɛbiri woɔ? Woaba abɛfa obi aberanteɛ a woanka ankyerɛ no de no akɔ akɔwura baabi sɛ yɛkaa sɛ maame o, Wo mu adeɛ wahunu. Yɛwɔ wo picture, yɛwɔ wo biribiara wɔ ha sei. Bra, sɛ mo, mo, modi ne ho agorɔ. Yɛwie a yɛkɔ police station. Central police station de wo picture ne wo ho, wo information biara de akɔ akɔma wɔn. Sɛ mode mo nsa ka aberanteɛ no a, ɛhɔ na abɛhunu deɛ ɛbɛtumi ayɛ. Hello. Fa gye me fie hɔ kɔ. Mese mode mo nsa ka no, mewɔ wo picture. Me wɔ wo picture I have your picture here I have every information about you I have it here Enti sɛ mo nim na sɛ mo deɛ mo de no akɔ akɔ wura no wɔse wɔn pɛ no wapɛ ne baabi atena don't even call him again don't pick phone and call him again do not threaten him again. Ɛnte saa a, yɛde wo picture kɔ ayi, uh, from here we are going straight to central. Yɛde wo picture ne wo information nyinaa kɔ. Sɛ mo frɛ no bio threaten no a, now wobɛhunu deɛ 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 ebe follow. Hello. Ka wode ne nkɔgye sika duro wode ɔno na ɛkɔ akɔgye ɛnyɛ sɛ wokɔpɛ sika bi ama no ɔno na nka wode kɔgyeɛ ɔno na wode kɔgyeɛ. Papa pɛn na wie yɛ nie. Obi a wayɛ wo papa pɛn no, n'awieeɛ nie. Hello. Oh, fa wo me se, obi a wayɛ wo papa pɛn no, n'awieeɛ nie. Hello. Wohyia no no, wɔyɛ wo bɔne. Wo me se, wohyia no no, wɔyɛ wo bɔne da. Hello, mommy. Mebisa w'asɛm, me se wohyia no no, wɔyɛ wo bɔne da. Nti wopɛ sɛ mɛkasa without ma menka te I'm asking you question and you are not answering me. Mebisa sɛ wohyia no no wɔyɛ wo bɔne da? Wait sa nti nya aboterɛ na me nso menka me deɛ wɔ me nkyerɛ wo. Mepakyɛ ka wo deɛ wɔ hɔ na mentie. Mese sɛ monim yɛn ansa na moto a mompɛ baabi Ase no anka why na moanya mfasoɔ na mode tena radio so ne TV so a na mogye mo kyɛ why mompɛ baabi ma no nkɔda sisi ɔno ɔne baabi da o bisaa sɛ ne yere na ne mma koraa wɔ eh baabi a ne yere na ne mma te koraa ɔmo tu ɔmo ɔno ankasa koraa ɔne baabi da nice guy te sɛ wo bra na yɛmboa wo na pɛ sika wo se wokɔ ne nam na wokɔ to some yogurt wei yi ma no wei gyimi nti mompɛ baabi ma no nda Why na mo pɛ adwuma ma no ma no yɛ na mo mpɛ sika na mo. Enti enti nka wo kɔ akɔboa no akɔpɛ sika no bi ama no wahunu. Mama mama obi anfrɛ yɛayɛ busy. Nka wo kɔ boa no akɔpɛ sika no bi ama no ne ne wo sika duro wahunu wo bɛ wu kwa mese wo bɛ porɔ like you will rot wo da wo da mpa so na wo porɔ mark it somewhere. Just mark this somewhere. Wakate no. Otie. Mark it somewhere. Mark it to baabi a me se wobɛworɔ te sei mmoa bɛfiri wo mu aba Maxwell ɛnso na wonwui. Mmoa bɛfiri wo mu aba nso na wonwui. Wobɛ you cry for owuo wobɛpa owuo kyɛw sɛ wɔmmra but ɛmba. Sɛ yɛ yɛntumi mmua no, wo a wokɔ boa no ama no biribi no, wokɔ boa no kwan bɛn so? Saa na ɛbɔ yɛ ba. Wokɔ boa no kwan bɛn so sɛ wokɔ boa no sɛ woma no handkerchief 14, wɔmfa nkɔfoɔ mmabaa 14, nkɔfoɔ mmabaa a wɔn ani bra deɛ yɛ wɔn mpɛ adwuma 14 na wɔnku wɔn mo. Wopɛ mmoa no, wopɛ mmoa no, wɔde wo wura baabi. Wopɛ mmoa, wɔde wo wura baabi. Sɛ ae sɛ wo sɛ deɛ ɔkaeɛ a me yam hyee me deɛ ɔkaeɛ a me yam hyee me sɛ wo ho akyere wo na me me mebɛboa ɛna mbisa sɛ wo wo ho kyere woɔ no na wo yere nyim na ho kyere wo no wɔde wo wura baabi de wo kɔɔ hɔ yɛyɛ stop ni yɛgye mi ane yɛpɛ yɛgye mi ti ne yɛte yɛyɛ adwuma ne yɛgye bosom yɛ akatua no wo a wonim nyansa ɛna abɛ sacrifice nkurɔfoɔ ma na wode akɔgye sikaduro no mark it on the wall. Anyɛ yie. Anyɛ yie o Maxwell anyɛ yie wonim sɛ Maxwell ɛnyɛ ɔkɔpɛ sika na ama guy yi o Ɔkɔku no ɔkɔku no ɔkɔku no aka baabi ɔhan hotel maa no no aka wɔ dabi o aka baabi ɔhan hotel maa no no aka ɔbɛba abɛku no ɛhɔ na ɔmo bɛba abɛku no kɔn ba abɛfa no eti 3 days no sɛ wɔdii wɔ hɔ a aka ɔbɛba abɛfa no aku no ɛnyɛ sɛ ɔkyerɛ ne sɛ ɔnkɔ ɔma no abɛnya sika o eti nka wɔhan hotel no ama no no. Na ɔ ɔ ɛhɔ ara na ɔda hɔ ara na anka ɛnyɛ saa a anka mo koraa mobɛma no afiri hɔ because sɛ ɔ ɔ ɔno ara na ɛbɛyɛ n'adeɛ sɛ ɔno ara na ɛbɛgye ne sikaduro enti wo han hotel hɔ ama ne hɔ a ada hɔ ayɛ dɛn ma ne mmra na ɔno ara mmɛbɔ ne bra na ɔmmɛfa maa 14 na wo baabi a wɔhan dan no ama owie a ɔde aba aa aba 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 abɛyɛ ɛnso so hwɛ woama woahan hotel ama no a wopɛ kwan a wobɛku no. Enti nka wɔda hɔ ara na wɔaba aba aba abɛku no. Enti deɛ wɔreyɛ nyinaa nyɛ biribiara o, ɔrepɛ no na waku no. Ɛna wɔyɛeɛ no amfa. Nyame kasa kyerɛɛ boy no sɛ, Kaa ho kɔ. Sika no a ɔde ama no, fa Sɔre kɔ. firi ha na kɔ, na fa kaa firi ha na firi ha na kɔ, na ɛnyɛ saa a, ɔbɛba aba abɛku wo. Enti ɛnyɛ Awurade na ɛhuu ne mmɔbɔ a, anka waku no. Anka waku no physical, ɛnyɛ honhom mu. Ɔde adeɛ abɔ ne tirim atwitwa no aku no kwa. Ɛna Nyame ehuu ne mmɔbɔ. Na nka asɛm a woka yi, asɛm a Max reka yi, menhunuu bi da. Ah. Kyerɛ sɛ, I'm shocked though. Wo sɛ ɔkaeɛ na mebaa m'anum. Bɔne, adwe bɔne kuta no. Ɛnora ne yɛ ka sɛ, sɛ Ghana akɔduru sɛ nkwaseafoɔ yɛ 70% ɛna nyansafoɔ yɛ 30%. This is serious. Na Maxwell sunu deɛ watra kwasea. This is serious. Maxwell watra kwasea. Watra bɔnsam. Ɛyɛ ne su a ɛwɔ ne mu no yɛ amumuyɔ. Saa kasa amumuyɔ no ɛkyɛn bɔne. Wanya wɔ bi ba baa da ne nkyɛn. Ɔbɛku no. Ɔbɛku no. Ɛyi Ɔbɛku no ɔbɛku no ɔbɛku no. Mese saa boys wei no wɔn mu si sika pɛ kwan so a ɛyɛ mogya o. Saa galamsey no a ɛyɛ mogya o. Ɛnyɛ biribiara o, ɛyɛ mogya. Me ara me nua kɔkɔyɛɛ bi. Mama, ɔno ɔkɔɔ n'ani kan no, ɔtu amena bɛboro 70. Gold mmɔ were sei, me nua yɛ agu. Ɛnyɛ bi na ɛyɛ ɛyi imagine ne nam ɛyi. Ɛni kan. Seven, me se amena ɔtu ha ne wakɔtu ha. Wɔn a ɔde wɔn kɔɔ yɛ nyina ɛsiane sɛ wɔn kɔtwa mogya. wɔ baabi nti no, wɔn se kyɛ sɛ wɔn atumi didi kɔ me nua yi amena mu. Wɔn na deɛ no a wɔtu no, ɔno anim sɛ wei deɛ ɔbɛnya sika no. Deɛ ɔbɛn no na wakɔyɛ mogyasɛm no, mm. wohunu ana gold no nyina kɔdi no. Akɔdi ne hɔ. Me nua yi kɔyɛ ade nsapan saa bɛtena fie. Ankosi ne hwee. Enti saa mogya no a ɛsi wɔn ani so na wɔde pɛ saa sika no, na ma so atie wɔ Bible se hmm. bɔne ɛbɛkum bɔnefo. Ah, na deɛ ɔtaa ɔtenene ni ɔbɛbrɛ. Hmm. Ka wo nua wanyɛ wo bɔne o. Dabi. Onim wo da o. Dabi. Sɛ onim wo koraa na ɔne wafa adamfo. Ɔfa kyɛ. Ɛna bi a ɔno wɔ sika na saa bɛn no na wɔyɛ na ɔno ne ho akyere no ɛna woboa no a nkɛnyɛ ya. Ah. Onim wo da. Wohyia wo kwan. Na ɔnyɛ wo papa. To the extent sɛ ɔkɔfa bosea 15,000. 1,500. Ɛkyerɛ wɔ san kɔgye 1,000. Ɛno kora no, ɛda hɔ a. Which is 2,500. Wo saa berɛ no o. Wo so wo ne Maxwell yɛ adwuma wɔ saa site hɔ no, ɛ, wohuu no no, wo ne no yɛ adwuma wɔ hɔ sɛn? Abosome sɛn? Yɛyɛ adwuma, ɛboro, ɛboro bɛyɛ 2 months koraa. Ei, yɛ a wotumi, mhm, ama na wobisa, woka biribi? Wotumi kɔ ne fie, wɔba wo fie, wotumi, wo, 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 ɛ, ɛ, wo, ɛ, hmm, ɛda bi wɔ hɔ koraa a wotumi ne ne da yɛ bi a ma adeɛ kyeeɛ, saa Ɛnna nneɛma no. deɛ yɛanda baa na ɛyi ɛhɔ no wokua da bi yɛnkɔ adwuma nti sometimes baabi a metumi fa moto no makɔ wɔn hɔ. Ebi Wakɔ wɔ baabi a ɔne ne yere no te no. ɛɛ ebi wɔ hɔ sɛ ɔne ne yere hia ebi a weekend bi na wɔn aba yɛ hɔ. Ɛna wose saa aberante yi a wɔka sɛ wɔno na na ɛtumi de wo kɔ gyidie asɔre no a wo na w'ani gye Ɛɛ ho no. ɔne yɛ kɔ asɔre koraa one day ɛyi one Saturday bi na ɔse ɔkɔ asɔre na mese o me nso mepɛ saa gyidifoɔ no asɔre no paa nti ɔme yɛnkɔ. Nti ɔno koraa na ɔde me kɔ ɔkɔ kyerɛ me baabi a ɔmo wɔ wɔ Asanko hɔ. A ɔkɔ bi. Ɛɛ. Ɔse ɔno bi na ɔkɔ. Woanhu biribi strange wɔ abranteɛ yi ho? Daabi o. Anaa woamma w'adwene mmom na amma soɔ? Ne nkɔmmɔdie mu tore bi a ne nneyɛɛ mu like nneɛma a wɔyɛ because sɛ wɔtumi agye soɔ atumi aka yɛn na di nkɔmmɔ o woante? Dabi, me mesiiɛ na baabi a mewɔ wɔ asafo. Sɛ na me werɛ fi sɛ ada no wokaa sɛ ne nne koraa sɛ ɔbaa nti me kɔɔ peke yɛ no. Aha, ɔno ɔka ɔ ɔhu sɛ meka sɛ ɔbaa. Yɛnim sɛ ɔbaa ne yeah. Meka sɛ ne yere koraa na afa fo. Nti na sɛ ne yere no koraa na afa. Sɛ ɔno a. Ɔno a. Wɔse wonni baabi da. Hwɛ baabi a wo yere ne wo mma te wɔn ho kyere wɔn. Na ɔso ɔboa. Na ɔno se wɔde wo kɔgye sikaduro ama wɔkɔboa ma woakɔgye sikaduro ama woanya sika a, wo saa de no rekɔtenatena baabi baabi. Ei! Woahyia wo nkwanhyia. Ima. Nipa tumi nam aa. Ɛsɛ paa sɛ wobɛhyia ayi stranger bi na ɔbɛka sɛ ebi aboa no paa wobɛyɛ saa adeɛ yi bi da. Ima wobɛyɛ. Wonim baabi a yere ne ɔma te? Mentumi nkyerɛ. Ba wo ne no baabi a na ɔmo tɛm a ɔbaeɛ no a na moyɛ adwuma no na onim baabi a ɔyere ne ɔma te? Ɔno deɛ ɛhɔ no ara na ne yɛn nyinaa yɛwɔ. Ba ɔno ankasa baabi a mete wɔ Tarkwa koraa deɛ ɔnim hɔ. Ɔnim hɔ. Tarkwa hɔ no ɛhɔ na w'abusua wɔ? Sɛ obetumi aka sɛ the last time a mefrɛɛ no Time a ne yɛredidi galam adwuma no ho nkɔmmɔ no, ahaa, ɛna meka kyerɛɛ no sɛ, oh, baabi a mewɔ no koraa no, ayɛ sɛ yɛpɛ sɛ yɛfiri hɔ. Ahaa, nti ɔno deɛ, ɛyɛ nkɔmmɔ na me ne no. Ba no, woanka nkyerɛ no sɛ ebia modan ka so na monnya sika ntua na mofiri hɔ anaasɛ ahokyerɛ nti na mofiri hɔ. Deɛ ɔkaeɛ ara ne sɛ ɔpɛ sɛ ɔfiri hɔ. Deɛ wɔka ne sɛ ae wo wo wonni sika sɛ wonni adwuma wonni baabi te wo yere ne wo mma ho kyere wɔn na wɔpɛ sɛ wɔboa wo a. Ɛno ɔfrɛ me saa the same thing na no ɔka. Na deɛ wɔnim sɛ ɔda so wɔ Kumasi a wopɛ adwuma ayɛ anaa? Because sɛdeɛ ɔsi ka ne nsɛm no asɛ wɔnim sɛ ebi a wowɔ Kumasi a wopɛ adwuma ayɛ a wonnya adwuma nyɛeɛ. I see. I see. Wo deɛ wo ne atwitwa tire ɛna sign saa 2 2 2 months o sɛ 3 months no. Na ma yi hotel hɔ no sɛ nyame amma na adwene ma ne nnwane a. Nkom bɛtumi aku no. Nkom bɛku no. Nkom bɛtumi aku no. Nkom bɛku no. Max pagya ɔmo. Nkom bɛku no. Nkom nso nyame amma na adwene amena efiri hotel hɔ a. Nkom bɛku no paa. Hwɛ. Nkom no. Ɔbaa no ku o. Yɛ wɔn atumi agye soɔ. Ɛsɛ didi atɛm nkwasiafoɔ. Agyimifoɔ a mo mo yɛ adwuma yɛ a mo te radio soɔ. W'adwuma no nie. Wabie adwuma papa. Adeɛ. Wɔsi w'adwuma yɛ akeɛtea. Adeɛ wɔwɔ adwuma papa. Ne ne. Adeɛ. Ɛnnɛ nnipa aba yɛmfa yɛnsua adeɛ mfiri asɛm wei mu anaa yɛmfa mmɔ yɛ bra. Mma yɛmmɔ yɛ bra no sɛdeɛ ɛsi pɛ biara. Marcus ma me nsa nsia na obi so mmra bi. Dase Duke, wo din ne baabi a kasa firi? Hello, mpakyɛ Wo me din din ne de baabi a Michael. kasa firi? Me din de Michael, me frɛ firi ɛyɛ Akyem Sɛkyerɛ. Michael yɛtie o. Mepakyɛw asɛm a abranteɛ no ka no ɛyɛ nokorɛ paa, nea ebi ato me da. Ebi ato me paa na na ɛnyɛ easy koraa. Na sɛ ebi ato no na ɛnyɛ easy maame mobɔ ebi a na obi nso nnim lines no wɔn a wɔn nim no deɛ fra na wɔn frɛ 0558 620 300 0558 620 300 wodi ne baabi akasa firi. Mankyia we. Hello. Wodi ne baabi akasa firi. Eh, yɛfrɛ me Banky Dollar. Mekasa firi Agona Kwanyafo. Yo, yɛtie o. Ma nkyia wei nkɔma Nana Kɛse, Adesua Kronkron a ofiri Agona Nsabaa, the incoming MP for Agona East. Eh, hello. Hello, wodi ne baabi akasa firi. Mepakyɛw mentie wo ho, mo a mofrɛ no eh, ahoma no so ayɛ hye, wotie wo ho saa na wo delay a, woma obi nso nka ne deɛ no wontu fo, yɛsrɛ mo, wohwɛ firi TV no a dwom volume no na frɛ, yɛwie a no wahae no. Wo din ne baabi a kasa firi? Mekasa firi Dɔm Ahenkuro, yɛfrɛ me Virtual One, dodoɔ no ara nim me sɛ yɛfrɛ me Sulala. Yoo Sulala yɛnkɔ. Kafra, wo line no adrɔpe, san frɛ biom. Wo din ne baabi a kasa firi? Roma Cruz, Alaska ne deɛ kuna. Sɛ du baabi a, ɛɛ wo ne nipa no ma ɔsɛ wohwɛ nipa yie, wate aseɛ. Enti yɛn nua yi da bɛda ne mu deɛ madaworoma. Ɛɛ monhwɛ na mommoa yɛn nua na ne ho ntɔ no biribiara no ɛnyɛ kama ma no. Meda ase Meda paa. ase Robert paa. Wo din ne baabi a kasa firi? Hello, wo din ne baabi a kasa firi? Hello. Hello, wo din ne baabi a kasa firi? Good afternoon. Good afternoon, wo din ne baabi a kasa firi? Mepakyɛ o mɔmi nyame nkopɔn wɔn nhyira mo paa abranteɛ no momfa no ngyina mmerɛm paa wɔyɛ kɔseɛ saa na ɛne adamfoɔ nam. Medase, wo din ne baabi a kasa firi? Yɛmfa foforɔ. Hello, wo din ne baabi a kasa firi? Yeah, wo din ne baabi a kasa firi? Hello. Wo din ne baabi a wokasa firi? Mepakyɛw, mekasa firi Eastern Region, Abetu. Yo, mepakyɛw yɛ tie o. Mepakyɛw, ɛɛ, mama ɛɛ ɛɛ aberanteɛ no nte ne ho ase sɛ, sɛ ɔfiri sɛ ne fie ɔtaa wɔ a, obi nti esi ne deɛ n'akyi. Onim baabi nkyɛn obiara wɔ Ghana ha. Ghana ha obi etie. Sɛ ɔno fo sɛ wɔkɔgyina baabi na ɔkɔpɛ ne sika a, next time ɔno nko ara nkɔ. Na nnɛ yɛn nso yɛpere dodo, yɛpɛ sika dodo. Baabi a obi bɛka biara na odi n'akyi. Mo ne Nyame nyɛ adwuma. Meda ase papaapa. Wo din ne baabi a akasa firi? Hello. Wo din ne baabi a akasa firi? Hello, wo din ne baabi a akasa firi? Hello. Ɔdɔfoɔ, mommyɛnhwɛ o, mommyɛnhwɛ yie paa wɔ nipa bi ho. Nipa a wɔwɔ nim wo da, waboa wo akɔgye 15 million de ama wo ne wo yere, na woahu deɛ yɛ wɔfrɛ aberante nsɛm a wɔkeka. Ɛɛ, wo adeɛ a nkwadaa yɛ na wote hɔ sɛ woda abɔnten. Wɔda abɔnten. Nti, ayɛ na nsɛm bi wɔ hɔ nso a, ɛha adwene. Ɔda abɔnten ma wo ne ne nam no, na ɔda abɔnten anaa? Na ɔda abɔnten. Kyɛ sɛ wosi a na wadu high level. Wakɔ akɔgye sika nti no, mesɛm kasa kakra, kakra, mofɛ nkyɛ me. Wakɔ akɔgye sika nti sɛ wadu high level. Kyerɛ sɛ ne kasa mu ne ne nyɛ mu nyinaa kyerɛ sɛ nkora koraa yɛ bi na ɛnyɛ ɔno yi ma no. Nkora koraa yɛ bi na ɛnyɛ ɔno yi ma no. Ɛnyɛ nwanwa. Ɛnyɛ nwanwa nso tie ne kasa mu a ɔwɔ mu. Ɔwɔ mu. Na ɔnhwɛ yie. Ɔnhwɛ yie paa. Na nipa bi sɛ wokyina na wei ɔwɔ no konsa de no ato pit mu. Nsa so no ma na nka ɔwo no konsa ɛnyɛ aban ma ne na ɔbɛnya na nka ɔwo ne no konsa de no ato pit mu. Ɛsiane sɛ ne nsɛm a ɔkae no nyinaa kyerɛ sɛ ɔwɔ mu ɛna ɔwɔ nyinase ɔwɔ nyinasoɔ nso wodi wɔn atɛm. He ɛbɛyɛ kakra na ɔrepa akyɛw. Ɛbɛyɛ kakra no na berɛ ɔrepa akyɛw na ɔnhwɛ yie. Ɔnhwɛ yie paa na wiase mu ha deɛ wobua nipa a na wahwɛ nipa no tutu. Wobua nipa anaasɛ sɛ obi ka kyerɛ wo sɛ mewɔ mmoa bi de ma wo a, bisa bisa no mmoa ko ansa na woadi akyiri akɔ baabi. Saa na aberanteɛ yi yɛeɛ a ɛwɔ mu sɛ wɔka kyerɛɛ no sɛ ɛyɛ galamsey na wɔkɔ akɔyɛ deɛ, na mmom no, na anka ɛwɔ sɛ ɔnhwɛ mu yie anaasɛ ɔnya aboterɛ ansa. Na mmom no, ɛkɔbaa sɛ ɔno nso nni adwuma yɛ nti na ɛmaa ɔno nso dii akyiri kɔe. Na ɔ, biribiara ntumi nyɛ no. Biribiara ntumi nyɛ no. Ɔnka n'akoma nto ne yam. Biribiara ntumi nyɛ no. Ɔka dwa n'anom kɛkɛ. Ɔka dwa n'anum ka, esum ne hann nni twaka biara o, bra, esum ne hann nni twaka biara. Nti ɔno ne nsɛm na ɔkeka no koraa deɛ, ɛyɛ biribi ketewaa bi. Ɛyɛ biribi ketewa bi, ɔhunahuna kɛkɛ. Ɔnni hwee, ɔhunahuna. Na mom yɛnhwɛ yie wɔ wiase mu a. Mom yɛnhwɛ yie paa ɛsiane sɛ sɛ wiase yi mu ayɛ hu. Mede wo bɛsia. Update biara no mɛsan de aba abɛso mo wei part 3 part 4 bɛsan aba ne nyinaa nso mɛsan de aba abɛbrɛ mo. Na mesɛ sɛ wobɛ like share comment nso fo ma me na mia dɔ ma no sɛ bi enya bɛtu ma na wo nso wahwɛ de atu ho fo. Me dea ne Queen Blaze wobɛtumi nso afrɛ me Queen anaasɛ Bless ne emu biara mɛgye so. Makra ho. Have you ever tried to buy something online only to get scammed or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Corplan, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Corplan is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Coplan to tackle this problem. So Coplan uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Copland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secured, knowing their time and money are protected. So why not try Copland for your next online transaction? Visit us at www.copland.coplandtechnologies.com.